Sɛdeɛ ye kano nie ɛyɛ Adom nko a ɛna yɛkyɛw akan kasa de yɛaka ka ɛbɛ ne bi utumi budi si asɛm so sɛ ne wato atwene wonnim esi Ohene ɛne ɛyɛ Jagiri Boaz wɔn brɛ yɛ sɛ nim die no ɛne nso yɛatena se esi akra mache ya me de Patrick saying Adom arakwa Shatawali ehu nyomo na Nelson Mandela say I feel young na maka real no okay Mandela say I feel young today. Yes, that's wonderful. It's esi ne Jagiri ene na ne akra mo de brain yo nanka mehwe nim se enne obey ensohwe kakra so onye die so we ne de metima ye abna na bio okay ene enko abna o ye hwehwe nim ba hwehwe nim ase debia no ase yemye hwe anase debia no nko no pese yehunu ne die me baba na ma danu gwadi kwan enye hwehwe nim eye mfanim nti enye usuban na emo na me de ye onso weka Matias ye mfenim yetimi kwa twa so kan se fenim oye fenim opese brebia oye brebi na nanim banyam woni pa nim na nanim ye fe literally speaking woni me nya hwenim Sani kano. Okay. Teacher say, "Oh, na give we do ye hwehwe nim pa." And kaza oye mfenim. Oye mfenim. Ne wanya hwehwe nim. Ese oye Jagiri nim a na akọhwe ayo nim kakra ne da bi. Aye mfenim. Obobre bi ne nema bi opese nanim ye fe ewo dwam. Mfenim. Esi ye da se. Siko fancy. Enti akra na ye toaso no na me wo asantini danfo bia na opadwuma pa asantini osanti woni free baby and woni free ebetena baby a ene wo mo we omanfo hunu se no mo ye warriors o mo ye akofo na won se angrofo de osanti no mo nam woni ba osanti eti kwesi boni nkra ba na shanti osantini baako se kokoba se mienu akwa o se ano ba kan say zenye osantini ba kwa ba kan say ma me zo we asantifo akazo ba kaze nsantifo agabicha we tiaba na okay Sɛdeɛ wo ka ye ka asantifo yi ne Osenti. Okay. Na ochinzwe. Ozi ochinzwe. Ochini papa. Okay. Enye achimuni. Omu se mantam ne achim masase achim omantiase tete omantiase no ho nyina ya achim. Na emom no ba konfo a ofiri ho ye ochini. Dodo no be den. Inchimfo. Wecha. Achimfo nya inchimfo. Ochini baako, achimfo dodo. Okay. Na kuroba ko ya metati di se ye buemu se ye buom susu. Ni se ministra try wo Oti region. Okay. Kan na Volta regions ro. Buem abakosembi ewo ho. Ebedin se yebe so afre edin ankasa na emum no kan no na ye oboyem won fri asante osaye ntokwantakwa ne adi nti se be won pe ba bia ko bo ho adwa no won kokoduru horo na obodan ewo ho cave ena won bowura obodan no nti ayi atamfo na yeta won betwa mu won ena won se enye oboyem ye be hye yi a anka yentimi amoye ho adwa boyem na bedan buem empempi ni English ni no ne Germany no betro din no se ne ono te no sa no chro no ntina ye wo akim ye wo nkaka unu ya bena ofrin nkaka obitumi biza say aden ti de kan kokko enso ye chro no nkaka bebi ye bufu pa je nkaka no kra na se bunsu eno so ebunu eso on the deep of the water. I am say ensure
subontin ahoro mienu me yese me kai kra na free mitrim ehia wo ho subontin ahoro mienu na ehia wo ho na emma bunu the deep channel ewo ho nti won akotena won say aha de ebunu so pa o ebunu so pa wan hwe na ma wakwada kogoro ho na otoma no ano ebunu so ene yaka na ebunu so na wada ne bunu so okay na ye bon kompe ko hwe chi sa wade ametati pe kire sen ye bu nkompo ye sene o dane wani ahwe wachi no enye dan ana okon enchen ba bi abupo ye bu nkompo ehwen yachi English ni say literal meaning ni say o dane wani ahwe wachi bia wati ni je bi wachi nti o dane wani ahwe wachi eno ye nkompo bu abrabom se o bobra ko wani ma ebre bia ho se obu nkompo hwe wachi sebe mi fie kura tu firo hiamu tu eti mitu manamo aminimo kwan amefa so tu no na mankwanko nya amane mankwanko nya ohaw se wa hu ba bia ofri ba hu ba bia wo konsoso yebu nkompo efe yachi eye nkompo na yebu na ye be sori no dotiye metate pa dotiye eye nyame mfa sama ye nua ba kokura afri ma wa ɛda no a yɛsie amu no ɛyie na yɛyɛ ne da no ano yɛde amu no akɔkɔto dɔteɛ mu yɛakɔakɔsie no sɛsie akɔakɔsie no yɛbaeɛ no yɛbɛtena pampa so yɛbɛtena park so ne ayɛ yie nti da no adeɛ no yɛ dɔteyie adeɛ akye a kristofoɔ ne adeɛ bɛkɔ na ase asɔre afe a bɛba yɛbia yɛsɛ yɛdi no afe sɛ yɛsie na burokyire ene ye baba ye yeni gana ha nye dotiye okay na maka no ate ase dotiye ni ye ye esanse ye kwakusi emu no ni manim ye na ye mfa na de nsia na ye listener ba ko efreme from Germany Mr. Kwabna oso wotie ye pa na ye program no se ye omoda ye nkoso anti Mr. Kwabna Germany ye da se papa ene afoforo a eka ho mungu so na ebrebia mo banya brebia mpese ye che yeka ye gitum se yenim ni nyina yin so yesua ye wo consultants kra ne ade ye bisa ono de adwene bi etai yachi mo so munya bi a mo ne ye nche ye fon a mo mfa akogodro ne opepa entene ye sanse ye adesua ne ye nyina esua Sɛdeɛ kan ni adwo da ebe nyame ya adoma ye be hia okay bedama se esi Ohene ene Jagiri Boaz ena ate wo kano